yɛbɛbɔ mpae ɔkronkron ni asafo awurade ɛde nimonyam ɛma wo sɛ ɛnɛ no so ama yɛn ho kwan na ɛde wasɛm ɛbrɛ onkrɔfoɔ ɛbɔ mpae sɛ wo sɛ wode tumi ne wahoɔden ɛbɛdi nsɛm yɛ akyi na ayɛ nhyira ma yɛn ɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen yɛde Nyankopɔn asɛ sɛ Nyankopɔn ayɛ adom na ɛnɛ no so ama yɛn ho kwan na ɛde n'asɛm so ɛbrɛ mo ɛyɛ mo ankasa mo nua ɛne mo dɔfo Apostle Kwarteng nie the bride of Christ na sɛdeɛ nansan yɛahyɛ adesua ase ɛfa mpaabɔ ho no prayer guide egu so a mpaabɔ kwankyerɛ no ana egu so a last week no yɛhwie mu hunu sɛdeɛ wobɛsi ayɛ ho abɔ mpaeɛ prayer positions yɛhwie mu hunu ehunu nneɛma bebree no afa ho sɛ nipa isi yɛ ho bɔ mpaeɛ no nene nso yɛbɛtoa so na sɛ mbisa ne sɛ prayer positions are they necessary? Prayer positions are they necessary? Said the way of as you are bomb pie and a home here. A home here na say a home in here. As in this. Now, you can't say you can't pray without prayer posture. Obi anywhere, obitimi a bomb pie. Say a convention of prayer posture. I bomb pie. Said the obisi ayo. Could be a bomb pie. Ebiania ada sɛ wogina hɔ wote hɔ woda hɔ wobu nkotodwe ɛne ɛkyerɛ ɛdɔɔso bebree nti obiara ne ɔbɔ mpaeɛ a ayɛda sɛ woma nsa so akɔ soro anaa wo nsa gu hɔ anaa do nsa to nsa yam nti sɛdeɛ tɛ biara de ntumi nkwati wei nom ɛbɔ mpaeɛ nti ne yɛ sɛ ho hia yɛ sɛ obiara ne ho abɔbɔ mpaeɛ a wobɛtumi akɔti saa prayer posture sɛdeɛ wobɛsi ayɛ wɔ ho no wobɛkɔti sɛ medeɛ menyɛ me ho biribi a bɔ mpaeɛ ɛnɛ sɛ wɔn abɔ mpaeɛ no ka obi a ɔbɔ mpaeɛ biara ne deɛ wɔyɛ ne ho biribi ɛna ɔde abɔ mpaeɛ ɛna yɛbusa sɛ ɛho hia anaa n'ani kan nso ɛnte aseɛ sɛ God does not answer our prayer based on our prayer position or posture. Nyankopɔn ɛnya deɛ bi a otie yɛ mpaeɛ bɔ ɛnam sɛ ebi a sɛdeɛ ebesi ayɛ yɛ ho nti anaa Nyankopɔn otie yɛ mpaeɛ bɔ sɛdeɛ yɛsie yɛ ho nti daabi ɛnyɛ no nneɛma Nyankopɔn tie yɛ mpaeɛ bɔ ɛni ka nte aseɛ ne yɛbɛkɔ Bible mu ne yɛahwɛ yɛhu sɛ obiara bɔ mpaeɛ a maka sɛ ada sɛ wogyina hɔ anaa wote hɔ anaa woda hɔ anaa wobu nkotodwe anaa wama wo nsa so anaa wode w'ani ahwɛ soro anaa wode wo nsa to nsa yam yɛkɔ Bible mu last week ne yɛhu sɛ nkɔfoɔ ahodoɔ bɔ mpaeɛ nyinaa sɛ bi bu nkotodwe Awurade Yesu bɛ ewia so ɔno kɔ bɔ mpaeɛ obu nkotodwe edwuma bi ɔnanim butu hɔ edwuma bi ɔno ankasa ɛde ne ho kora ɔde obutu hɔ bɔ mpaeɛ kwa bebree so na gidifo bebree no afa bɔ mpaeɛ ɛsa no bɔ mpaeɛ ɔmo nyinaa mama binom na ɔmo da hɔ a ɔmo bɔ mpaeɛ Solomon ɔbɔ mpaeɛ Nyankopɔn fie yɛhu nyinaa de yɛhu sɛ na ɔbu nkotodwe na ama ne nsa so akɔ soro a ɔbɔ mpaeɛ yɛhu mpaaba ahodoɔ bebree na deɛ menka saa mensa nkotokotu na ɛnɛ deɛ yɛtoa so yɛahwɛ nti saa nneɛma wɔ nyinaa ho hia anaa ho hia yɛnka Nyankopɔn asɛm no wɔ Luke chapter 18 10 to 13 Luke chapter 18 10 to 13 ɔse na nipa bɛɛ no kɔ asɔre fie mpaabɔ baako yɛ Farisini na baako yɛ togyeni Farisini no egyinae na ɔbɔ mpaeɛ ne tiri mu sɛ Onyankopɔn meda wase sɛ mente sɛ nipa a aka ɛteɛ amimfoɔ nkontombɔfoɔ ayɛrefafoɔ anaa togyeni mpo na wotoa so a ɛnyɔm bata ɛti hɔ na ɔtogyeni no egyina akyirikyiri na wampɛ sɛ ɔma n'ani nso ɛkyerɛ ɛsoro mpo ne mɔbɔ ne hukum kan sɛ Onyankopɔn homidi bɔyɛ ni mɔbɔ mesɛ mo sɛ oyi de bem ɛsan kɔ ne fie ɛsene baako no na obi ɔma ne ho so no ɔbrɛ no ase na deɛ ɔbrɛ ne ho ase no ɔma no so Awurade asɛm nie ha sɛ Yesu ame yɛhu no sɛ saa nkɔfoɔ mmienu kɔbɔ mpaeɛ no wɔn mmienu nyinaa gyinaa hɔ ɛna ɛbɔ mpaeɛ Farisini no gyinaa hɔ bɔ mpaeɛ ɔno mpo de wɔ mmienu na koraa mmɔ mpaeɛ ɔka no ne tirim nanso Nyankopɔn ɛntie ne mpaeɛ bɔ ɛna de bɔyɛ ne se na no nso deɛ ɔno nso ɛde ne nsa bɔ ne kɔkɔ prayer posture ne baako no ne nsa bɔ ne kɔkɔ ka sɛ Onyankopɔn humi de bɔyɛ ni mɔbɔ Bible sɛ Onyankopɔn etie ɔde bɔyɛ ni no so ɔsrɛ hu mɔbɔ no nso nyɛ da biara na ɔbɔbɔ sina prayer wo na da biara na ɔbɛnya Nyankopɔn fie nyame humi de bɔyɛ ni mɔbɔ ne ho bɛnya Nyankopɔn ɔbɛhu sɛ ɛnya de Nyankopɔn bɛfie no ne mu nso ɛbrɛ ne mu de Nyankopɔn tie ne mpaeɛ bɔ nti asɛ mmienu no sɛ ɔmo nyinaa gyina hɔ bɔ mpaeɛ
nanso ba ko ne tie no na ha edi adanse amienu no se enye se de yebesi aye ho abɔ mpaye no ɛna me Nyankopɔn tie se de yebesi aye ho abɔ mpaye na me Nyankopɔn tie de a ɛna nka ngofo mienu ko asɔre fie mpaabɔ no wɔn nyinaa egyina hɔ ɛna na ɛbɔ mpaye wɔn antana se ne kan se bia we de wɔtena ase de ma Nyankopɔn tie we mpaabɔ no se obunkotodwe ntina Nyankopɔn tie na we de ogina hɔ ne ntira no wɔn mienu nyinaa gyina hɔ nanso ba ko hantan Nyankopɔn tie ne mpaebɔ ni kan tie ase se Nyankopɔn enye se de ebesi aye ho abɔ mpaye na me Nyankopɔn tie ye mpaabɔ nyonko a so wokai Azia nwoma no a wɔn se mo tira mo nsɛm kora abɔ mpaye a mintie Nyankopɔn se ye tira ye nsɛm kora abɔ mpaye a obeyi na nye hintaye ade ntira ebisa bɔne ɛwɔ mo ho na me nka hɔ ne yɛn hwɛ Azia 1:15 ɔse nka ɔse na sɛ mo tira mo nsɛm a meyi mani mahinta mo enso mo mampaabɔ ɛdɔɔso a me de mintie mogya ayɛ mo nsɛm ma so mogya nema a ɛwɔ yɛ ho adi ko Nyankopɔn anim no ɔsɛ mo sɛ yɛ mampaabɔ kora dɔɔso nyɛ bɔ mpae bebree kora no a na sɛ yɛ ho nte a Onyankopɔn wontie yɛ ɛna yɛ ma yɛ nsɛm so kora so kyerɛ soro a ɛne yɛ mpaabɔ wo ma wɔn nsɛm wo tere wɔn nsɛm akyerɛ ɛsoro no ɔsɛ ɛno kora so ɛno nso mintie ɛno nso yɛ prayer posture anaasɛ ɛno nso obi bɔ mpae na ɔtere ne nsɛm a ɛkyerɛ sɛ ɔbɔ mpae oni Nyankopɔn odi nkita ho nti asɛ miemu no sɛ bɔne wɔ yɛ ho a sɛ yakwa ho ntia sɛ ya Nyankopɔn wontie yɛ mpaebɔ die nti Nyankopɔn entie yɛ mpaebɔ ne sɛ yɛ nsa ho nte na bɔne ayɛ akoma mu made a Nyankopɔn no ontie yɛ mpaebɔ David kan ɔsɛ midi amumuyakyi a anka Awurade entie me Psalm 66 verse 18 sɛ midi amumuyakyi a anka Awurade anka wontie me ɔsɛ sɛ midi awudi akyi makoma mu a anka Awurade entie me so sɛ nema bi wɔ yɛ akwa mu yɛ akoma mu nte yɛ nsa ho ayefi emogya keka yɛ nsɛm ɔbra anya ne yɛ bɔ a ɛne ɛmfa wɔn sɛ yɛ bu nkoto yɛ bɔ mpaeɛ ɛmfa wɔn sɛ yɛ da hɔ ɛmfa wɔn sɛ yɛ ma yɛ nsa so akɔ soro ɛmfa wɔn sɛ yɛ tena aseɛ emu biara no ma Nyankopɔn tie yɛ mpaebɔ Onyankopɔn sɛ mo ma mo nsa so koraa kyerɛ soro a meyi mani hinta mo efisɛ bɔne ɛwɔ mo akwa mu ne mo sɛ bɔne ni hɔ na kronkron yɛ clean heart akoma a emu teɛ ɛne holy hands ɛnsa ɛho teɛ ɛna yɛ ma so akyerɛ Nyankopɔn de a ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛho abɔ mpaeɛ biara na ɔsoro betie ɛne sɛdeɛ ɔbɛsi ɛyɛ ɛho ɔbɛhwirihwiri wobɛda hɔ wobɛnante o ɛne obobu nkotodwo o Bible mo die Nyankopɔn ɛma yɛ ahyɛdeɛ sɛ bia sei na mepɛ sɛ mo bɔ mpaeɛ a mo nyɛ mo ho Bible deɛ ɔma kwan sɛ obi sɛ ɛyɛ ho biara ne deɛ kronkron yɛ nko abata ho nko ade a Awurade betie wo mpaebɔ ɛni ho kronkron na Paul so kan wɔ 1 Timothy chapter 2 verse 8 2 verse 8 wɔ se menenka ho na yɛhwɛ de Nyankopɔn asama ka wɔ se Sara nso na ntimi pɛ sɛ mmarima bɔ mpaeɛ ma nyinaa ma ensa ɛho teɛ a abufu ana akyinye emamu ensa ɛho teɛ so holy hands kronkron yɛ nyɛ sɛ bia yɛbɔ mpaeɛ na adwaman ana akoro no ana waresɛ yɛ mu na yɛteɛ da bi ɛne sɛ yɛteɛ waresɛ yɛ mu ne yɛte akayo mu a ɛne ɛmfa wɔn sɛ deɛ ho bɛhwehwɛ hɔ Onyankopɔn wontie mpaebɔ ɔsɛ Nyankopɔn betie yɛ mpaebɔ a ne sɛ nyamesuro didie ensa ho teɛ ɛna ma Nyankopɔn tie mpaebɔ nti ɛnya sɛ deɛ ɛbɛyɛ ho abɔ mpaeɛ no ɛna ma Nyankopɔn tie nti sɛ ebia ubu nkotodwe ana woda hɔ a na kronkron yɛ nko abata ho de a Onyankopɔn obetie wo mpaebɔ nti deɛ meka bio no sɛ mpaebɔ sɛ deɛ si yɛ ho bɔ mpaeɛ no sɛ ho hia wɔ kwan bi so mpaebɔ yadeɛ bi a ɛho hia paa ɛna sɛ sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ ho nso abɔ mpaeɛ no nso edume bi a na akyerɛ yɛ anibere yɛ seriousness sɛ yɛwusi ayɛ ho abɔ mpaeɛ no ɛkyerɛ o seriousness ɛkyerɛ sɛdeɛ bi a mpaebɔ no a wɔbɔ no sɛdeɛ ɛho si ehia ho si fa ɛna sɛdeɛ wobɛsi ayɛ ho abɔ mpaeɛ no nso ɛna ɛkyerɛ tebea bi a wo bi a tebea bi ɛna ɛbɛma wa bi a wo mu situation no ɛna ɛbɛma ebi a nipa wɔbɔ mpaeɛ a ebi a wɔbɛda hɔ anaa bɛgyina hɔ anaa bɛbu nkotodwe anaa bɛtena aseɛ anaa bɛma wɔn nsa so ɛne yɛkɛka ho nyinaa no situation no ɛna ɛbɛkyerɛ
na ha sei no sɛde Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛkyerɛ yɛn no Jesus Christ bɛɛ wiase no ɔka Nyankopɔn asɛm a Awurade Yesu ɔbɛɛ wiase a ɔbɔ mpaeɛ no ɔkɔ Gethsemane na ɔbɔ mpaeɛ na ɔbutu hɔ no ɔmutu hɔ kwa obu nkotodwe no ɔmu nkotodwe ka ɛdeɛ ne yɛbɛka biribi ama no te bia na ɔwɔ mu no na ɛhyɛ no ma no ɛyɛ ne ho saa ɔka Luke chapter 22:41 atwerɛ na mekɔtu ne nyinaa na wɔn sa kenka Matthew 26:39 wobɛhunu Yesu kɔ Gethsemane no ɔbɔ mpaeɛ no na ɔbutu hɔ na ɔde ne ho hwee hɔ na obu nkotodwe no ɔmu nkotodwe kɔ na ɛkyerɛ ne seriousness mpaeɛ na ɔbɔ no ho hia na te bia no condition no ɛna ma no yɛ saa Jesus wɔka John chapter 17:1 John 17 wɔ sɛ Yesu ma ne nsa so kɔ soro ɛka sɛ agya dɔn na du Yesu wa ma ne nsa so kwa ɛdeɛ ne ɛka biribi ma no paa yie paa deɛ ni kan hɛ no nso no sɛ sɛdeɛ te bia no a wɔ mu no ɛna bɛhyɛ wɔ ama hu sɛ mede mo hwehwe wɔ anaa sɛ bibu nkotodwe nti yɛ ni kan fa nhyɛ adwene mu ne mu ma obi a mfeki ne ho mmɔ mpaeɛ mfeki ho mpaeɛ bɔ mu ɛnyɛ da ɛnyɛ sɛ bi a obi bɔ mpaeɛ ne wɔ su nti me nso me bɔ mpaeɛ a me hɛ da masu ɛnɛ na ɛyɛ fake wo feki ho saa da no de ɛnyɛ ne mu sɛ wobɛsu o sɛ wobɛsiri o te bia na wobɛkɔ mu no na ɛbɛhyɛ wo sɛ mpaeɛ na wobɔ no ɛyɛ sɛ wosu awɛ bia na awɛ huo bi ahyɛ wo kra ama bia nsɛm bi haw ɛne ehu bi ɛda wo so ana enema bi a enye bi adotɔ ana wate asɛm bi a kyete ehu bi ɛna ɛbɛhyɛ wo ana abɛhosɛm bi na ɛbɛhyɛ wo ama wo sɛ ɛsɛ mi sun ɛsɛ me dem hwehwe wo ɛsɛ me tena seɛ ɛsɛ me da hɔ ni nyinaa de ebegyina wo so nemu ɛhɛda emfeki sɛ obi ho ana ofeki enye sɛ obi bɔ mpaeɛ no na o sun teme sɛ me bɔ mpaeɛ a me nso me hɛda meso no bibi na ma no sun ye nti Awurade Yesu ɔwɔ Gethsemane no ɔturu mu ɔno ɔbɔ mpaeɛ no na ɔbu nkotodwe no ne ade no te bia ɛkyerɛ ne seriousness wanyɛ ne saa akwa te bibia ɛyɛ bia nso no mom nso yɛmfa ahonkeka ɛna ɛnyɛ na atumi aboa yɛn sɛ deɛ ɛbɛma nipa abɔ mpaeɛ a ebi a Nyankopɔn ɛbɛtie no ɛyɛ wahoteɛ ɛna ɔkronkron yɛ o na ne baako nso a ɛnyɛ baako bio paa ne sɛ lazy prayer so nti obi laziness yadeɛ bi a ehu papa akwadworo mpaebɔ ehu pa obi wa anadwo da suo mu asɔre wɔbɔ mpaeɛ ɔdane mpa so ne wɔbɔ mpaeɛ nipa nani kum nanso wɔda hɔ ɛna wɔbɛsɛbɛsɛ na no obi hu a ɛyɛ ntɛ sɛ nka ɔbɛsɔre na watena ase ana wagyina hɔ na wabɔ mpaeɛ na ama Nyankopɔn tie ne mpaebɔ no obi hu a na wɔda hɔ na wɔfa mu ada we ɛyɛ kwadworo mpaebɔ ebi mu nyɛ serious hwɛ Yesu ɔkɔ Gethsemane no ɔkɔbɔ mpaeɛ na wɔyɛ serious o mu yɛ serious pa let us be serious mu nyɛ serious pa yɛ wɔyɛ mpaebɔ mu mpaebɔ yɛ adeɛ bi ehu hia papa yɛntimi nkɔti ɛma yɛ problems ahodoɔ nsɔbɔ yɛntimi nkɔti mpaebɔ nkɔ heaven mpaebɔ hia ma Kristo ni bia ne ogidi ni bia nyamesom ni bia de mpaebɔ hu hia papa tumi nyɛ serious woda hɔ wobɔ mpaeɛ wo Nyankopɔn edi nkita ho wo hu a nipa no ɔda mpa so ne ɔda ɛno a na ɔda ɔfa mu ɔda sɔre gyina hɔ sɛ nkɔ sɔre gyina hɔ ana tena ase na bɔ mpaeɛ wo tena ase na wo gyina hɔ antena mɛka sɛ nyɛ serious Yesu wɔ mutu hɔ kwa wɔn mu nkotodwe kɔ edi yɛn nso yɛn hu ne saa ndi body prayer biara no sɛ edi ahoteɛ ka ho nko ade a Awurade betie Nyankopɔn enyi baako pensi hɔ sɛ wei na mepɛ sɛ mo bɔ mpaeɛ a ɛna mɛsɛ mo yɛ mo ho na mo bɔ mpaeɛ mɛsɛ mo bu nkotodwe mɛsɛ mo gyina hɔ mɛsɛ mo tena ase mɛsɛ mo ma mo nsa so mɛsɛ mo hwɛ fam no emu biara deɛ bɛtɔ akoma so biara no a wonim bia bɛkyerɛ wɔ sɛ yɛ ho fa bɔ mpaeɛ biara no yɛ na timi aboa ɛna afei nso ade baako bi wɔ nso ne sɛ ɛna bi no masuasua nneɛma bebree sɛ woa sɛ menka bi da sɛ me bɔ me nsam na me bɔ mpaeɛ a
And now, assume a brain as a brain, not no be no dear, some bomb and some name bomb paya, by you four, and I nip be home bushiamua, ebi a what means also, and I be a warrior man in a mupo jantins and some fireball. When a cast actually was born some bomb paya mupo bit you. When a cast actually war. When a cast actually war. No, yes, sir. Oh, I am very bad. And your comment, papa. Young points will be our boy say, so born some bomb paya or bit you. Now, the queen of point and say, send a bomb and some name bomb paya. Say, no. When you know, dear, we are Christian, papa. You're very careful, pay ye pa, now women are a childish prayer, and answer deceptive prayer. We and yet I also very careful, pa, young upon can say, Ubon some bomb paya, and be a bit you when you say Bobia, sir, when you say Bobia, say, prayer push away. And every man young upon ABB Amaye, into a 1 years I be a jai. And one can say me bombing some bomb pire, me bombing some bomb pire. I deal with no. A childish prayer. And a deceptive. Mummy and fan can pa bon. Which born some now, they now born some bomb pire, the opus or ye. I babo, no, I name and fan could young upon him say, send me now bomb pire. And I met Nasi bomb pire. Send me bunko to your bomb pire, question young upon. Then young upon, I shall boss as always our best armor. I am a frasem, and a very can be one at dada and crowford. But will be an enemy be a barber, on him every one who near the crowd. Now, never call say head on so say, saying young upon any empire will be a prayer push a beer and see what. So, bomb pire, send us away your home, a bomb pire. No, be kind of sing young upon, no, send young upon a say. Send me bombing some bomb pire, and I'll be now bomb pire, and I'll go to Ubungo bomb pire. Any young upon bits you. Say any panel any year only papa were doing young upon more than Sekurumu. They go work so much young upon us, some young upon Kai was young upon. You're very careful, young upon where I can see you. Young upon I can see a party and some new. There are some one kind or your coma, young me in your comb. Or my own choir said, the obey and what many will be a meditumua. Movie will be any mutia. Young upon my own choir said the obey and what bomb pie biano. Sahotia. Namisuro, Croncoya, and Obra Paca Hong Qua, dear Metio dear, Mummy and Fabia, Yamra, Mummy and Fabia, so now down Crawford. And yes, sir, send young upon Kai, near casting young upon young upon Kai, and young upon what dance a crumu. A bit no say I could, a bit no say I bro. A bit me my uncle had a mana ye, if it's what can some more, when young upon Enkai. You're very careful, pa, and I feel you no so. So you said I can say, Empire, say, closing your prayer. Closing your eyes when praying, and I say open your be a okata when you bomb pie, and I say what to when you bomb pie dear. And yet, I know the Bible on fire, Merabia, Maubia, to our bow pie, or baby. Not the wild fish or by Opa bit Macatoni, open so I bet Matoni, and a big now one Casawaso. And yet, the Mubia ain't here by a bono. Mubia, so near Babon fine, and Sibia ma. Ubia and the very careful pay ye pa that yet me it me young upon so at ye empire. Tia de Babua, Ukatawania, a do may be Anna and also Ebwa, because Ukatawania prevented distractions. So Sibia, and there may be a dear who be you have been every pa bonus or it may be Anna Ukatawaniana a year, but one Catawanian so on your bonnet, and a bit to me up wow, two Catawania a Babwa, then so and yen say. And I feel that so I do my concentration in your power on Pabum. But when young upon and can set in Chinakatoni, and a young upon big Macasacha will be seen, any division, God can speak to you. A be a mera Wakatawani also, the answer a wound here. No at times, also to an answer a bois. So be a see out between you. A big one of room in our bomb pie, bush, in our bomb pie. Not a beer or will be Kuran ever, no will be go, no Catawania, one here about so wound. To what to any other bow, I'm one to a begina, maybe I won't next say, Obese, I owe honor, and a betche. To Nessa Catawania, the men young upon Tio, and I want one Catawania young upon Betio, no, a begina also, and maybe any was a old drive what my bomb pie, and my uncle Catawani, what a care maybe I won't drive what, and I'm put to quite, now be out to care more, what my bomb pie, 3 more, and now be crying some pie, I will bonny be. And so Cataway, it's now a bomb pie, and me bet you. My brother Bonnie young Kwana was young upon Kwana, Gideon Kwa. What the office? Now, with me a bomb pie, oh, team. Oh, you dream a bit my bomb pie, oh, team, and my uncle Cataway, and me bet you.
ende nya se kata ye ne na Nyankopɔn tie na ba ebi won so de kata wani a na ayi wani afiri bibia so na timi aboa nti yemu asafo mu de se ye kase ye mo mpa ye de a eye respect se obakata wani se eye respect yemu maybe e bibi nti wan timi ankata nso a ene wa na ebegina wo so nti mu emfa ni die nso ema na etimi aboa pa ye pa nti yeni kan tia se enye ye physical actions no ena Nyankopɔn etie ye mpa ebo physical actions no body prayer se de besi aye ho no ena Nyankopɔn etie ye mpa ebo nti prayer position bia die Nyankopɔn se odi kronkron ye enko aka ho nko ade a Nyankopɔn betie wo mpa ebo nti ni gidie se ene ebekɔ so atoa so na ehwe ne bia prayer position no ebia enema bia kakra bi wo mu ni ahwe se bia emu bi wo ho a ehye da Nyankopɔn fam no prayer position no de maka se kyerɛ wa ankasa wo seriousness maka se Yesu kɔ Gethsemane a obutu wo bɔ mpae no wo mutu wo kwa Stephen bu nkotoje no mutu nkotoje ka e wo de kama no eni won so de wa ankasa no de wadwene ba kyerɛ wa na hunim de ba kyerɛ wo bia no situation no ɛna ɛsɛ wo yɛ enkasa bia we bɔ mpae wo yi se ntimi so ma yɛ saa ne mom de wa ankasa wo bi sa wo yɛ ba boa wo bia no wo soro Nyankopɔn obetie wo mpae bɔ nti yeni kan enye no so pa yi pa won se emom se ye hwɛ ebia obi bu nkotodwe se ko Bible mu nkotodwe buo ani ana enyina ho no ne ade ade no enye menka prayer posture no se wo gina wo bɔ mpae no ne wo enyina ho ankasa kura no Bible meka bibi entana se Bible meka bibi nkotodwe Bible obu nkotodwe Bible meka bibi Onyankopɔn asɛm no eka bibi ne mom enye bra wo bɔ mpae no me pa kyerɛ se eka bibi Onyankopɔn asɛm so hwe Bible mu a se enye mfato onka Bible ne mfa bibi nye mfato o se die ene se wo gina ho no won hwe yie na wa hwe ase yen kan 1 Corinthians chapter 10 verse 12 so nti ebia apart from say ebia prayer positions no certain standing any kneeling ni nyina ne de ka ho nyina de Bible mu eka bibi pa yie pa nti yen hwe na okay 1 Corinthians chapter 10:12 wa enti de ene se ogina ho no enhwe yie na wa hwe ase ase enya physical nyina ho so ewa se ugina ho ewa se wo nkwa ugina ho Paul se momfa sere enyina ho da bia ni enyina ho no Nyankopɔn ase meka bibi menka mra wo bomfa ya ugina ho physical no ni mo hunhum no enyina wa ka bibi ti nkotodwe no ne saa na ma no nyina de hunhum fam no ti yemfa no to ne mu ho ne yenhwe na ebetumi aboa nti ehun se enyina ho no nya physical ti wa eyo se ugina ho no wo woni no se ugina pintin no a wo so Nyankopɔn no ene wo se hwe yie na wa anhwe ase so wo hwe Nyankopɔn ase mo yemfa no se standing na ankasa na efa bi no so obi gina ho a na a sign of respect se Ewurade what na dwa so na man se bia na yakonanim dia a oka Bible no a na Ewurade tene bia so ne yegina ho a ekire obuo a ye wode ma no ekire humility ahobrase na afin so ejese ye gitum se wo so kire ye so ka Bible no at times no se Nyankopɔn etene bia so a ya na wo so asafo nyina gina ho ye nkan Chronicles 2 Chronicles 18:18 uro nya time a bio 2 Chronicles breso sem 18:18 osi Nyankopɔn tena hinwa so konkon no so na osoro asafo nyina gina ho na se ekire humility on ka Bible no a ekire humility ye ogen ka ho 18:18 osi amenka ho akere bi na ose entimunti Ewurade asem mehunu se Ewurade se ote adwa so na osoro asafo nyina ejina ne nifa ne benkum so Ewurade te ho ana osorofo nyina gina ho ekire humility on ekire anidie ne ana amode ma no at times no enye no nko uka Bible no a Yesu nso uka John Acts chapter 7:56 nso a was Jesus nso ejina Nyankopɔn nsa nifa ojina Nyankopɔn nsa nifa so Nyankopɔn te ho ana Yesu ojina Nyankopɔn nsa nifa ekire humility ekire humility ewo na gya nanim ndi nu be bia enyina ho no etimi ka bibi na menka prayer posture mo so nti ebitima nya desua bi afiri mo
So okay, say you fast at second kind Second Chronicles 25 no, Second Chronicles 25 no. Ohini you fast at ohini obo mpaye no, was original ho. Oh, anka ohini de anko to, na nka ne manfo gina ho. Ndi was original ho no e kire humility. E kire ho brase ene ade ndi na e do so bebre wanga se ohini ndo betena ase. Ya de ebegina wono a no so ndi at times no enyina ho no egina kire readiness and vitality. So uni ahodi a untimi nyina ho. So uni ahodi a physically kura untimi enyina ho ne ade nti wonyina ade ye bobo so akrebi adu so ebi na enya free mu nti na afa entrance yenso ye sign of ebi a rest nti ese ni pano rest home realization so obi trance ya obi so atenase o home yense anasa edu ebi nso na akoye weakness nso obi old age obi nyini na bia obabre wa na obakokora wa nso untimi nyina ho do bia ese watenase nti yense nso eye ohome ene ade ekire se ebi a ni pano oni ahoden nti ene bi won so ekire authority oka Bible kro no anso a Hebrews chapter 8 verse 1 a was see Yesu Kristo. Hebrews chapter 8 verse 1 a was see Yesu Kristo kotena was say na okotena Nyankopon ensa ni fa so se odi amaye ti Nyankopon ote ho na ekire authority afeni so ekire se ohene ni mpanimfo ehia mpanimfo no ebia na amamre mu no omutime tena omakonwa so esa ekire se omo ewo authority ndene nso na ekire authority edure bia woni Yesu yem bi na afiri mu na etini aboaye ndi ebia ejinoma ebia wotena so nso edure bia ejinoma respect and ebi won so ebi won so na eye hantan cause ebia uni right say wotena se na wotena se dia ewo pani bi anim dia eye hantan de do ebi nso ebi ma kire hantan edo so bebre na we ye bobo so kwane dia enya edu so ebi na afiri mu and o lifting your hands and also ekire praises so obi man and sound you so ekire soro nso a edu me bi a ekire aseda ana yeyi ana nkamfo man and so me ko soro a bi ono kamfo Nyankopon ebi nso ya de sere tini nyina de ewo de ebetimi ya kire amayen ewo bi ya abrabo mu enti na face bo yin na se bawen nso obi nso ebo ni mu ase nso no obo mu ase nso son of ebia humility obo mu ase eno nso obo mu ase bia onipa no obo ni mu ase a ekire ebia enidi anase ekire ahobrase anase humility na fe nso obi nso obi hwe soro nso a obi hwe soro ani je se eno nso Yesu bo mpa ye mvanse kwami so hwe soro ya na yakogina se ebi kura no a o focus na attention on God o twena dwene se Nyankopon so hwe soro ne kwese ase so na ho na omu afiri beba soro ena omu a afiri beba nti edume bi a ebetuma che na ma bebre se any kanti ase na kneeling so obu nkodojo so e kire se a son of humility and dependence di se obi ebu ebi a ni mu ase a na yese e kire unka Bible no a edo so bebre o Bible mu edo so bebre o se meti ase na nkodojo nyina be kotome Yesu kra kan o se osoro fo na asofo nyina nkodojo be koto awurade eno nye nkodojo physical nkodojo we you ekire ahobrase yese yede anidie be ma no because it is difficult to be proud when kneeling before another dem pa so obu nkodojo obi anim na obaya hantan won anim obu nkodojo won anim a ti ekire edu bi ekire ahobrase ndi nkodojo eye kyewo pa itimi jina ma kyewo pa ana de sra emu odin ana bi a nipa ne wo pa mu mobro ti ne nso edu bi a die oka Bible obi di nkodojo obu nkodojo esre nipa bi se opa ne kyewo eka wode nyina no obetu ya di ama no ti bi obi ana nkotoje no edin obi ana ejina ma chewo pa na de sre bi emu wode ana humobro na obi so eda won so ade se ne ekire surrender se nipa ne lying prostitute bi ono oda ho a ne se won da de ganye ekire edin obi ekire ebi a surrender na humility and desperation se nipa no ene ma ekoso ne nyama bi ha no se de extra oda ho no ne se o kire se Onyankopon nkwa na betimi age wo ti wonu nyina de ade sunya bi enya free mu de America nyina de ebetuma chene ma bebre nu a woni so ama na emom Onyankopon nyi nto wo se o bo mpa ya bunkodoje na metie kronkron ye ene ahobrase e ho nhia e wo kwembe so e kire wo seriousness o bo mpa ye na oda
asa wo gina ho na wo nante obi bɔ mpae na wo nante ya wonye ebone wotena se wonye ebone ohwihwira wonye ebone de ebeto akoma so bia na mmom se kronkron ye ene ahotia ene nyamesuro nka ho de a prayer posture no e nothing na mmom se holiness nyamesuro ene ensa eho tie ho de a ene ebeboa ko obi ye no bɔ mpae a obekwati prayer posture abɔ mpae se na obi ye bɔ mpae a e de ne a wo se na obesi aye ho abɔ mpae ti se na obesi aye ho abɔ mpae no nya ne nyankopɔ mehwati o mpae abɔ de mo kronkron ye ene nyamesuro e ka ho nyame bo a binni adusua no meto aso ti ne nyame asma to akoma so a fa ho mawurade ne Yesu metena mu mampa ba mu hia o asafo Yehowa me bɔ mpae e de ene wasem ha ba nyina de ho aseda e ma o ne yesra se obi a wate bia me nyankopɔn na opese odi no ho ma wo bia no e ba de hunu mɔbɔ ne bie na akoma mu de yare bi da no so de asem bia to no me bɔ mpae e ma no me de oman Ghana nso e ba wani no de mesro hu man yi mɔbɔ Imetiefo nyina ya hye won sa inimsa asempa wo kyira so amaye eda wase ewo Yesu din mu amen.